Yaketiapa, Ewasasiso. If you ask him, Mubasum, now ansum ye, dear, Fenina, Massa, wansum, Bisa, sum ye, Maketiapo, and any dear, Tisumpa, dear, and Maketiapa, Sumpa, dear, Sasiso, and many dear, Sumpa FM, Sumpa TV, Maketiapo. Somebody, M.I.N.G. Teaching what we did to Sompa FM and TV. Nebema wedding, and the Akatiapa. Nebema wedding, Sabra way more dagini. Be natural, so no, dear, when ya. Bema wedding, Aketiapa so kamu, Emaketiapa, our fidi in it to Sompa FM and TV. Why? Yasim Sompa Manigi, Aketiapa, no, Warada, Sompa, the asset name, Emaketiapa. Ye no my munsam makudia munsam dina ne kasebo iti samni just semina sompa de abama sompa FM emaketiapa sompa TV MNG sompa TV. Abo nunsia Sompa 106.5 FM across Sunni Ghana this year mamu nyina chia mama kwa ba bredu so sensama hodo a yensa so no pay sell o maimu kase bo ama hodo so de ka ho yede ni nyina ebeso mu efri atena ye kase mu ewo enkran dome Watermelon Street eho ena yebutuo enye yenko na ye fa kase bo ni bia no pay Sompa 93.1 eno ewo Kumasi Adamfopa Radio wo Paris France wo so AGB Doma 100.7 ewo Doma Hinkro Yeba enkranzana ne mpote wa Sompa 90.7 wo mo fa bi Sompa 106.1 eno ewo Techiman ena Sunyan eye 98.9 Sompa 101.1 eno ewo Takwa ena Feinso Kingdom 106.1 eno ewo Mankesi mumfinfi mantemu Kanesh Eban Radio ewo Kanishi wo mso fakase boni bi decoder na so ko bia FM stations na wa Sompa FM ubehunu yen wo ho ye stream live ewo Facebook and YouTube Sompa 106.5 FM Accra on Facebook and Sompa FM live on YouTube www.sompaonline.com so ko horoma adaroma ubetimi nyansam ne bi na working kan ewo honom Nana Kojo Jesse Company Limited ko ba sempremo no wono na ton adansie ho ne ma na daworoma en waso yasena ye de kase boyi eba Medima for Herbal Center Dr. Time da so say yade bi etete wo no Fabra poku asem mayira na wontu ase emfamao anope wonya ntwitwi wo se a wadaworoma Pelesta Company Limited wo ya toothpaste ne brush ne bi na fatwitwi wo se ema ne manyina ntimi nkonkan honam enum kankan ne niema hodo bi a wodi die ehyehye wo se ase na ese no ne nyina ya toothpaste ne brush eyi edi afi wo madaworoma ensama hodo anope ye de nam no ne ebedi mu akote ne bi ene se Dr. Rashid Rahman Adi atudwe kire se na anu ya nsesa ya mampani ye ewo badwafi ayewura mama yarega wo kwakoye ba bi foforo no ni nyina eye tumidie mu enchichemu eno asenkyerɛkyerɛ se no Oswafo ya wo hye emabunu empuntuo ensem so edi atudwa se wo behwe ne watu anamo se de be ya hostel fee ya ne bo dendenden a empenifo gye ewo suapon ahodo no emu no ebetimi abafom kakra
wɔn nyinaa yɛ mabunu na wokɔ sahwi ɔso ne n'afa mpanimfoɔ a wɔwɔ ani abere paa sɛ okada ne prage atwie no nkoda na ano yi a wɔn twitwa anofoɔ no bi na etwie na asefem paa. Ɔsoafo a wɔhwɛ adwadie ne mfidi nnwuma nsɛm so de ato dwa sɛ sese ɔman Ghana wohwɛ sɛdeɛ ntotoɛ ne ɔman ne sikasɛm no ɛrekɔ no a wɔn de ne nyinaa ɛrekɔ abɛɛfo kwan so na enyadeɛ nso a wɔn bɛgya obiara ɛwɔ akyire. Dɔma santra mmerɛ ahyɛ badwani ɛna ɛkyɛ sɛ wɔhwɛ paa baabi a wɔn gyinaeɛ ɛto aba maa no wɔde yɛ campaign dɔma aboabo kwan na waka asɛm bi afa ho. Wɔ 24-hour economy nhyehyɛeɛ yɛ abɛn ɛde ɛreba no International Chamber of Commerce for the ato dwa sɛ akwanya bebree na ɛwɔ mu adwadie kwan so a wɔbɛsrɛ sɛ ankorankora nnwuma ahodoɔ no wɔn ɛbɛfa saa akwanya no so na wɔn nso ayɛ yie. Afei yɛbɛkɔ ama no ne sɛ yɛbɛbɔ wɔ amanneɛ sɛ n'ano dwoada no mu hɔ too ɛna asase woso si yɛhyɛ koraa kwasɛ da no anwummerɛ nnipa binom hyɛ asase ase wɔ Colombia yɛyi bi nne da wɔda so te ase yɛde mu nsɛm ɔba wei ɛne nsɛm ahodoɔ bi anɔpa yi yɛaboa no sɛ kaseɛbɔ adi kan ne yɛbɛkenkan de ama wo ɛwɔ Sompa 106.5 FM Accra so medin de AGYA ASARE anɔpa yi mene triple man AGYA APPIAH APAM DADAA. Afe you are someone and 7 and 7 abasa yentutu ma na mombra Facebook wo Sompa Accra 106.5 FM live na waba beche na afe unu ebi nso enya bi eba na sa wanye pese menkumnya nyame wo be hira na Sompa mokatu apa no wo de mawda Executive Director ya wono na da African Center for Parliamentary Affairs ano Dr. Rashid Rahman na penin na kasa chese nanu ya sakra bi a mampani aye ewo na mamuomu no ebinumo etinchen totumu atuo ka de wono mu ka nyina na wono no sade wasie hu no na no wo kyerɛkyerɛ mu a yama na mafo no wono mo fa bie ponchecheku mu ekyekye se no kwasem ni mampani ada de friend se tumidie enkyekye mu adi pa na de waya asesi wode yewura yarega kura no wo baba bia wo be no eno ene di adanse no na wo kan we nyina na no poncheche ku ho nti Dr. Rashid Rahman ne nsema no wo chen se broni eka se separation of power we ene kire that we've been talking about and the constitutional review has touched on the clear separation of powers between the executive and the legislature. So we have what we have, unfortunately, until we get to a point where there is clear separation, because majority leader and the leader of government business is a very, very important position in the architecture of our governance. We executive director, yeah, wano another African Center for Parliamentary Affairs, ano, Dr. Rashid Rahman. Yeko ensem foforo emusuafo ya wo hye emabunu enkanko ensem so de ato dwa yewura George Pariado en wo se wo betwro adesreden krata petition bi de akoma mpedinfo ahodo bi a wo mo ka bi ewom se de be ya bia ya adesuafo eda hostel wo suapo ahodo no mutichu Kwame Nkrumah University of Science and Technology KNUST yesi ebo a ye gye wo mo wo honom no enya samketo we enye de edi kan ne na nsemu ntemu kura wo mo ebedi hu nsa nkomo no na wo mo aye ye kire kakra de a kire mpedinfo se wo mo a wo mo tue fees no ne ade no hye ba bia wo mo da ene se de ho hyehye tie ne sika wo mo tua no a ebu kon sa de suani wo ba bagye ntete ene wo de kwa abonte na akopɛ dan bi han kura no a na emfaso wo so nti wo masere mpedinfo se adaroma sa hostel ni residential fees no de bia wo mo tum ebu ho a dan baako enipa beye bi enan enum no wo mo dam enso wo kyeche sika na wo mo gye wo mo na aka bo mu a ebetimi arente dan beye mfie mienu miensa wa abonte a mekan eno de anya bi kura won ko na abedam anya wasomdwie enti mpanifo ye se won beye nhyehyeye na wo mo de dwumadie bi ahyehye so wa asante mantem sa akwanya no ase ena minister di sansem no etu dwa na eye National Youth Conference a
wo mo ye wo kuma se wo mo kopa ho ntoma eni mpenifo ahodo bi kohia ya toato adwene e wo saa kwan no so saa adwumadi na se e na George Opariado e de arehyimu nsemi e koma adesuafo no. Minister for Education and the appropriate authorities that are deliberating in this country all our laws to work. No single individual greater than the laws of this country. And so we will make sure that the right things are. We will have the necessary conversations with owners and hostels. And we will make sure that prices are reasonable for the DSS of this country. Ene ya yekoti yeyi eye swafo a wo share youth development any empowerment so onumonyan for George Opariado. Afi ma yanko sewi yo so ene na afa eno atoya tife mantano mu eho na osomafo kwa mu wusu wode nsempa ne firaba na empanimfo a wo ho na wo mo kasei wo mo se no kwasemu ni saa okadai ebaaye no anya hwe no ababe boapa amakobadie wo mo ho ahenha wo mo titru no wo no ma ekonkronkuma mu na wo mo kokodi ondwuma okada no abobo ya timi de niam firi nkronkuma na se de badwa abribia sensa kane nanka wo mo twen ka na woche na woche no na so de ha wo mo pa ye se ene wo mo a ubehu se wo mo twi okada na to da eba wo hu se nipa timo wo mbeba be wie no ba akura kuma bi ukura wo si firi ne na na so enuru ba bia na wa frote we ne nim na wo ride eno ne wo mo dadwene ne na eda isme benyin ofra osomafo kwa mu wusu no no de sanse mietu wo mo nim se sompafo ne de ye hu se bibia ne modem anoto mu a ya mpanimfo ka eye adwuma enti we so mo nka bi maye Nancy Colani school sa Colanketo na baba. Ya tiare sa ya show on the one ama police. But the same Colana obachine ne no tira obi no da su ekura no akokura fidie foforo. Ma ahojuma die no guso aye didi. Guso aye amu but bi ko ebi ejai ebi nso da ya se ni police for no ebe meet ebe kan no ho asem na fe ye de enhyehyɛ ya to a to kwan mu a wakola bi ebe hu se ukura agya a wonyini ye de chewa ye besra na omode yo de prage an ma akola no de na ka ho de na kwa gina emra ni enti ane a wote ye Elder Ishmael Benina na wonna ye sehwiya so municipality no prage afọ wo maso association ne chairman ewie ye na wosan so de afutuo ema onafo no Elder Ishmael de wo ka kire onafo nie ya bana je pragiana to na ayen sese bi apasa de agaye commercial work ontumi nya na individual this how join association na association na bana je atum nso ye new talk no na sese bi adwen but I say bi talk afidie de amakola e woni fie omma emepe ekonu mpanimfo no wa register afidie no enti obo say nipa no kura afidie no ochi nipa na say on register na afidie wa association so call register no wo kon ntokwa na ona no so tifie nti esa gise o ma police bam adu ba bi nso ana wo hu se adwuma ni bi wo ho na de ye police bebra aya na emwa na ewie ye na asemi nyina no misek pania wotua no eye honorable Dominic Jesse wona ye abankrachi pani wono nso de wode ma osomafo kwa amusu e de toto ni I'm so traffic a young somebody, and yet Sabu also inquire as a mine, Bibia, Bibiano, I'm saying she's got crowd, especially and crowd, Munian in me in fear, or say, Mudi Pragiano. You may a minor, I'm also and Quasanka, Umpi Pragiano. So only I did back when I had this year, and Yami Adoma, the later Yakuma, TTD, shares as we are now 1 say, Rukiti, also Hanum, also registered, was also registered Pragiano. Now, Osha say, Biano, Edanaquem, you should belong to an association. Only association na yema ho operate e no ye one. Won register with the assembly yema ho operate. Won ya sa documentation as what bibia ni a BITMISE atrease you. And this yakoto prage na dia ma obi se bi o pa no oni license o oni ho ndie bia usa na dia ma no. No sa ne ma no ya dia accident e koso bebrebe nyina e free. Bebre na ejina. Eno ye honorable Dominic Jesse abankra chipani owo sehwiyo so. Na wone mpanimfo no kasa waka kire osomafo kwa amugusu no se nka bomu ye esansa ofa ya ba ma mo ka wo mo ho bomu wo ma no eduru dwom ndi sa na wo mo so ka wo ho bomu a wo ma no ebetimi eduru dwom esansa prayo ka bomu a
ɛna emu wo yi ne koro dia ebu we osomafo kwa me wusu ɛna nsɛm wo mode soma no ye kai wo sa no pa no nsia kase bo na waso gusu a wutie e wo Sompa 106.5 FM Accra yenko ensem foforo emu Ghana ban dia to dwa ya wo kire mu se ware ata so pa se enne de efre no digital economy o man no entutuye ne tichu sikasam kwan so no won be hye se wo mudi bibia beko abefo na obi biara wo ye Ghana ni a wote kurom ha ene emfa ho ne kala kura wo se wo ye tenten se wo ye tietia wo ye oba wo ye bema womo asabi womo di dem nyina womo ka Ghana ho nti no ye pese ye de womo ehye sa digital economy no mu kuronkuma mu kura kese mu afei womo a womo di dwa enkuma mu adantamu ene akese no wo bia ese abefo kwan so adwadie no womo nyina womo ka ho bi na osoafo yi womo kokenkan sa ensem wo nyina ewo na afa wabra na dwumadie bi ekoso a womo ede hyehye so sede be ya enema nyina betimi akonkan eye capacity building bi a womo ye ewo e-commerce ene digital trading ho eye enrada yi ena ekoso ewo enkran na soafo honorable Elizabeth Ofosu Ajare wabra na wode ne nsam etu dwa no wakire mu se Ghana ban ne nyumakuo bi aka bom ebiti se UN Trade and Development for afei UN Resident Coordinator atnaye womo so ka ho ena afei so nyumakuo ahodo bi a eka ho a womo nyina de foto eba beboa se de be ya emfihia be ye mienu ye atwam yi sa nyumakuo nyina timi aboa ama oman sikasam no atimi agina mpempensuo bi nemom womo mpese ebeka horomo a enunti ene womo de sa capacity building dwumadie no ahyehyɛ so sɛ de be ya womba beje adwenkyerɛ na ye kwa anim no niema hodo abebu adwadie no aboa na womo hwɛ anim sɛ womo de akuafo behye mu bi afei womo amankasa ye womo adwuma entrepreneurs no womo ka ho adwadifo nso womo moton ewo online ne kese sesi ana digital trading ni de na yentimi nyi online fo no mfiri mu sanse womo kra no eniema a womo ton ni sika a womo nya ewo online no so no echen obi a wono wo physical shop a wo ye n'adwuma enti womo nyina ka ho bi ena womo ehye sa adwumadie yi eso ebetimi aba mfaso na Ghana adwadifo nso no womo atimi enyamu emfaso yamani boni na opon checheku ne kopie mu ewo adwumadie no ase a wotase bi ba ya yenso yade ne atwire ede amam ye ka wo sa no pa no nsia kase boso nie yetena sese ya enye yenko a ena yenam nyumakuo bi adawroma ene wo mde sika ebo ye chidom madabia unsu utiminya akwanya ne se obetie kasebo every Sompa 106.5 FM Accra na kojeje sika company limited ekoba sempremo mesi adansie ho ne ma de Ghana ha ye din ba kope number 1 wo yi ni free mu a enye ye wa ese kokromotie no yensa ne ho mopo ma ne nyeye se ye nadoa eye plywood eye building wire se ye cement enchansi e de bodan so asorto colors ne de opebia bi ubetimi enya bi ewo ho eye nana kojeje si company limited na dwuma pa wo ye ntina sentio steel for bo na baso e de track tintintin ebre ne se wonye na obi beto ne ma won fa ngum emfa nye free delivery emfa money pa no mpe we na wo pede maka che wo se nana ho de wo kɔ a advice bi a wo pɛ no wo de be ma wo free wa bra wuntua kapre ba sei obi wo ha wo ye project bi won se da hu material no de be boa no won se da nye sure wahwe ya de komo obi ma ne kɔtɔ ne ma fun bi de brewa mesrew wato pa gudantuom bomode asa ne ma no obekɔ akɔtɔ ewo nana kojoje si company limited sansa wono ne aso na hwe na yehu se ekoye Ghana half na ba bia tokuro bia mu behunu no wo ho mepacho obefre 0204 35 50 50 0204 355050 ana 0244 419 393 0244 419 393 na wodem yade be na etete wo anope yodofo eye stroke na mu bu ye yade bi ufa adwojo wuntimi nya ohwehwe usisi edwa usei a wotena se anu aka konwam ana sa wo wode ne ye asikyire yade wode ye mojaboroso eye kidney no wanya oha wo ho edin ne ye medima for herbal center Dr. Time da so no yade bi etete wo fa kono wanya ho adwuma emfama wo enkran ha owo pokuase mayira pokuase mayira koho wonyera wode wudru taxi station ho no na station ho a bise obi asa wo kɔ Time da so ho Dr. Time da so wo mde wo bɛkɔ ho wo betena taxi mu na yakwa kosiwu ewo ayaresabia na no pɛ mu ayade na ye kwankoro ya mako a enko no kɔtrae Dr. Time da so na hwɛ sɛ wonfa wadanse emma hanum se ya kumase ebuakwa agogo doctor esi ne branch ne kese pa
ɛhɔ ɛfa nkasa woduru hɔnom koraa yadeɛ no bɛdwane wabra wonya ne doctor enkodi nkomo wɔne aban school no ɛna ɛdi animhwɛ frɛ Dr. Time da so ɛwɔ 0244 774282 0244 774282 ana 0500 72 7215 mepacho yas toothpaste ne brush no wonya nyusu bi wahu oh odofo wonya nyusu yas toothpaste ne brush ene yempacho wo ya kechire sanse da bia betena so wo sompa ha ye ka ho asamba hu dawuro ema wote sanse ne ma pa ene ye ton e wo hanom sei eye yas toothpaste ene ne brush mu asabe mutwi musia na mojaba obi a wudi sugar bebre ya ma wo se no se proye e ya ache no mepacho use yas toothpaste ne brush na ebeyi sa na yema nyina de afiri ho enkabone de enne yensoso so ewo yasetena mu kura eye Leicester Company Limited for wo na kofa sa product ya badwaman so ba bia ye ton bia say ye supermarket e shopping mall say eye adwaman so table so fo wo nyina wo ton bia bomoden a say obepe bi na wo de atwi wo se ye bristles na ye brush na no anya din bebre no so a enya mere bebre unti wo use a ekoyi ankasa eye yas toothpaste and in a brush nyumekoy adawrman ye de anopa no nsia kase bo no ebrewo ye dane ye ho semenite tebe ye miensa bi ye bansa maka tire no ye de beto aso Ajibebia. No cre. Say, who the man cry 100.7 so, and a 101.3 no so I did them Facebook no so. Say, wo mo sheni. Na Doma Santa Mra Shebejeni. Ana one osomafumo, edidi nkomo, kwaku mensa abrampamo, ene eja usu be man mudi nkomo an wo se sompa kase no. Me won kran no na metie ne mo ho se fie nso eno na mutie ebinom so onabo ene so wo ko research bia wo mo afie na o se an ye beto aba no aboabo kwan me de campaign pa esan se me ka kire wo mo pray hwe wo 2017 mu ho kine ye pen so ye soda konwa so be si sabre wo mo nkokwan no ho bio ende o ka kire wo mo se gi kine ye ne betumi ya sa kwan na ma wo mo and woman to abano machine yampa or motoi. Na Sanko na woodi no antem no mutwa bi ma he. Constitute 14 paid polling stations. That 14 polling stations from time immemorial, 10 years and this is one's polling station. Predominantly UP tradition, the MPP area. But yet me every me doma through that zone. When you say for the first time, yeah, to about Mamuha, especially in Doma, out of 14 polling stations, that they really won. This time in 2024, we won 13 out of the 14. And the reason was simple. One more kwaya a cut across the entire enclave, no kwano, and yet in 2015. And yadema contract up to about 85% complete just we are case the chippings and as a gravels and a free abamu no ya ntoaso bio and akwan no deteriorate ya nti now in 2020 yakofa machine ya besi so ebesi so happen I think around November December enti eba 2024 around October September October and yesan kokofa machine be unlock and yeah Doma Central one umra sebejenia Honorable Dr. John Kwame Adujake na ewie no wa mananso no wo santo se ebinom se MP for call recess no wo mafie a won kran wo de ewura abojachi ende se wo mokoye kwasimentim kwan kura Honorable ko inspection no odinachi no wo kan no se Honorable abo kwan no e wo so Honorable agye atomu de na no nso nsema wo kan yi it's not done yet. It is not done. Na nyame enchade Honorable Govins Kwame Agbehi has assured me say yebeye na me yama make kan wase ne say ye penenten because say ekoye say ye twenya election year anoa na akoye say de na no grufo bi year eno na ye nso ye copy pa de adwen emu enye gofre ne yapae mu ubetimi aka asem obeka bia machines betnya wo but the thinking say ye share bi ba ko mi enti it could be another scam eno enti has assured me say that
road will be fixed. Now I pray say anyone we amemanya nkai fin na copy December na machines because yentem eno wono na yemra se bedweni Doma Central Honorable Dr. John Kwame Adujak. War and for Emuno International Chamber of Commerce a Trinitiawa, a friend of ICC Ghana no. One of the ofra kwama ban se be ya won kan bom woni ankurankura tena ye no afa nyumaku ahodo ya wo mo ye sikasam hu dwumadie wo mo nyina enkan bom wo mo ne development partners said ye be ya 24-hour economy hye ya ban dia be ba ko wo mu a ye friend of accelerated export development program anka wo mo nkan bom said ye be ya dwadie hu enkomo ni ade no ebetimi akonkan tichu ne niam ahodo a ye di firi o man Ghana mu ede kwa amano ne de di firi amano ne nso eba na wose we ni betimi aboa amadwuma ye no ye beye ne ye ni ye na sika no so ba aka wo man Ghana ha ya sanse de bia se ye kra ne ma firi obi ma so ba ni ye de ye ntumi nya ye de ndandan ni wo Ghana ha ya na ha adwene panyina wo chorchro ede ma ekuyi eye Emmanuel Doni Kwame wone sompa kase edi nkomo. The ATIA brings on board international best practice for people to bring in equipment temporarily and then send it back. The current regime just allows for 90 days. If we have a proper CANE, globally accepted CANE, that will allow people with an ATIA certificate to bring equipment in have a certificate for a year to move their goods not only through Ghana but through 90 countries. And we will have to roll out a program of that nature. We need to ratify the Istanbul Convention. Ene ya wuti ye wono na for Emma ICC International Chamber of Commerce Owura Emmanuel Kwame Doni na wakasa wie ye no panyina wono so na da 24-hour economy enhye no ho se presidential advisor ye Augustus Gusitano wono so ede kakra to aso se saa hye ya bayi ba beboa manwuma busu se tam afedie wo ho dada no so wo mo ba behye mu kina eno so sei ene wo kan no. Much of what holds Ghanaian businesses back is the weakness of our own connections between our own firm. A farmer with no link to a processor loses his crop. A processor with no secure buyer cannot borrow. A firm on its own reaches neither an export market nor a bank. Too often we look abroad for a deal before we look to the company across the road. That has to change, and thankfully it's beginning to change. In our national poultry program, we have brought together the distributors who today import frozen poultry, and we are turning them into buyers of Ghanaian farmers. So the money stays here and our producers gain a market. So opportunities this program opens will be captured the same way. Our firms will take the smaller share. Yera Augustus Gusitano wono ena eda 24-hour economy jumedie no ano ne krakra musuafo abede chire ya wono so ehwe dwedie ho nsensem so James Jachikwesin wono so ede kakra eka ho sei. Economic diplomacy has been a key priority of the ministry. Through our diplomatic missions abroad, we are actively promoting Ghana as an attractive destination for trade, investment, and tourism, while facilitating connections between Ghanaian businesses and international partners. Our missions are increasingly serving as platform for economic engagement, with investment desks established across Ghana's missions abroad to identify investment opportunities, promote Ghanaian enterprises, and connect investors with relevant institutions in na chese jumedi ekoso ICC Ghana CEO Forum on 24-hour economy jumedi and wo de hye so de okasa ya wotwa toyi Yera James Jachikwesin wono na yesoafo abedi akira wo hwe amanone ensem so nenka ene etiye yenkwo wie nsem ne nyina wa amanone sade Esquire boss wo no na Colombia mamu na no Jordan ye bebo wa amane sasaso wo so asi wo Colombia ho a sade esi tu kwan nante pa kwa chiri ma no wo mo ho kekan ye no nya asamo ketwa ama mampane kura no ofira tuntum bo nya ngoro ngu ho na emu ana wo mo yi ya wo mo de nkrama ni hwehwe a enura so ye bebo wa amane se ebi no mo kura pampan wo mo teche se dodo na na ati na nanom wonse adu no wo mo cha se adam akomako adu okuno be se mienu na wo mo atimi akenkan se ayam foton amemawura asase ase ni nyina nso na ni pampempema nkoma na wo mu wo mo atimi yi bi mo mmofra ya wo mo wa ya asabia de na de se asan be ye kase kura ye boso ne ye maami a wadi mfinhye aduasa mienu a wo mo akwakoyi no enere ya na dwie ya na ho ye
no wo home a yɛde da kwa ya asabia ɛno na mampani watworo no ɔde akwa akoto na x ho se we de amansa mehwe o we nyame nsa no wonoa na agye no na mampani nsɛm a wɔbobɔ so no wɔkyɛ sɛ maame no kura yɛ kan ne ba di mfinhyia du mienu te fie atwan ya wo so aduane kura wonni bie nti ɛyɛ ade nya kɛse yɛ wɔ sɛ dodo na yɛ celebrate na mmom yɛ ka baabi asase wo so si ya ɛyɛ Ghana anka bɛka sɛ baabi bi a yɛdua koko ana kɔfe pa ɛhɔ no kɔfe na wɔ mu dua ɛna ɛsi na bere kɔ animu no de bɛpie firi akyire bia yɛbɛsan so de mu nsɛm abrɛ Kasia bono esi yedi aseda ema Leicester Company Limited a womde ya toothpaste ene ne brush abana na kojejesi Company Limited ekuo ba sempremo eno no adansi ho ne yema no koje wona soeye ena afa midimafo herbal center Dr. Time da so no wose yade bia ba betete woni padua no mepacha opoku asema yira ena afa kumasi ebu akwa gogo ukọ no mo a oyade no wo bete ne te ede ama SOMPA 106.5 FM Accra yene ya affiliate ato apete Ghana ha eni amanoni adamfo pa radio wo Paris France nso wo mo fa bi no eni yede kase boyi ebre wo ko Facebook ni YouTube a eda ho se wantimi anya akwanya no a abre bia wo kwa obetimi akọ na wakwa kotie midin ede AGYA ASARE anopai mene triple mai AGYA APPIAH APAM